Mr. James, but would you? I will have a going to reach medical the GF in crime. GF secretariat. If your papa get to break and then the ESCO members. And on one so aside to the general secretary and the ESCO members and the regional chairman, the north, the upper west, central, Rongafo, and Greater Accra. Say, was I Amagaka and Ashanti region, so I understand fever. Gaka vice and chairman, so by club chairman, Dreams, that's our and Eugene Nobel, and also ESCO member, but only a original dose. Yabaha, Nanga Bonnet. In the forces a bonnet cry. Now, young Tiasim Pack. Now, Asamba won't too preoccupied. I am copy Asamo. One transit, no one GG. A friend say, our friends comments and information. Obi to make up with the journey free back direct instead of second we can go. And you know, say, Yabana be a woody, a reference a criminal act, a woody. Nemu, young far, some one was and some fan share, safety and security protocols. Now, it will be down. I 77 years. Now, Nano, I said my by Francis. Yeah, say Francis. Yes, some fact I mean film. And the bad is a nice, I'll say, friend, Division 1 clubs, you know, you share it. And I don't share JJ or more contribution. You really call women football and also a job contribution. You really call Premier League clubs and a job contribution. You really the first supporters leadership. So, Mumra. Supporters leadership. Teams need now by. Now, Yemianuma, if he Corbia Santicoto, ain't to me because now most would you be I don't mean him. Until you say, sad dear, and ye, ye better that. Nay, ya baby chia, ever man before, nay, Kotoko. Kotoko, no one Casanca. Ya baby man Yako. They be suddenly, she shall warrior. The year that one, your name, supporters leadership, no. That's where she are. Nay, job contribution. Almost so, the more say, or my dear church, the more free say, yeah, one, what say, and consider that channel. And I ever give you more. Nemo Kotoko, Uncle Sanka say, I didn't be. Every say, only has of folk, echo to my boom. A trocrat abacoso, at the signature, be a signature chassis, at the near Kotoko 4 say, was a yan, and so I check. Until you buy a nature say, Yakoma, and Americans in Chia. Now, yes, I'm a translate be some. To my year. So then, why yes, you to be the other boy as GF at the only ha next You, that gentleman for them on Namama and Munio. There was a day when it was him. Assuming Banvoya and Elbony. A Ghana Kuba Tanya shop, ball vacancies for AGF. Moving for the Kunami. Oh, but no one to buy. A guy comes from running forces. I come on blabber. Nina said, this year about Santico to Kukuni Ghana for a branch of Flimon. What you tasking at her say? I said, by what now? Such a good deal, no count in here, one cost for mine. So by only Yakocus and never going her. No more Sabakin now on a jump to Busia. You have to go Kuno. Now, if you must I had to do any moment to the Abuani in Nakamama, I yet a year to train an arm every play. Now, not your grandson. Almost I supporters group. None more to some friends of Comrankai.
na after so mbesia timpanimfoɔ no wɔn supporterfoɔ nso hyia na obiara fa n'adwene mu sɛ bɔɔlu yɛn nyinaa na yɛyɛ obiara na bibi to sini deɛ abɔ nti nyinaa yɛn tena yɛn nyɛ baba yɛ yɛn kyerɛkyerɛ adwene sɛ yɛn na yɛde ka ho a bɛtumi ama yɛn nneɛma mu ayɛ den asakra na wɔn hunu sɛ kɔtɔkɔfoɔ ntumi amba yɛ supporters no nti wɔn nka so wɔn ama no wɔn mpanimfoɔ wɔn nta ase sɛ ɛnna yɛtwi afa so akɔ daabi wɔn pɛ ne yie nti no wɔn ayɛ ba na wɔn asa na wɔn abɛhyia sɛ ewu sɛ wɔn ama deɛ nanso ne die no bu a wɔde ma yɛn ti wɔn bɛka deɛ wɔn nso so ɛwɔ ɛka na wɔn wie a wɔn ka ne nyinaa fo a na wɔn si gyina yɛ bɛbɔ Ghana football nti ɛyɛ yakɔ nsira ne nkyia ɛne nkutahodie nti na wɔn baayɛ na ɛyɛ mɛtumi de adeɛ ɛbɛbɔ wɔn wɔn daroma wɔn baayɛ a aha so ntwa no bɔne asɛm baayɛ yi nim sɛ yɛde kasasie ne nkutahodie bebree na mo se dabi mo nsa ntena nkan nko ara na mo nto nsa mfɛɛ mo nso motu na mo aba nti mo hyehyɛ nan na sɛsɛ nnɛ ɛna ɛso nti mo adaro ma twe nya mpɔn mo afiri nkan bɛtu a ne adaro agye nsɛmpa no fɔm nyinaa ne mo bɛtu a mo baayɛ a mo bɛto yɛn nyinaa de wɔ ɛbɔ dɔm na akyerɛ deɛ deɛ ɛsi ne deɛ bibi foforɔ biara nsa amaa na ne nyinaa mo no yɛaka no nana ɛkasa a ɔde deɛ aka no hyehyɛ nyinaa no ɔbɛtu da nti mo ne ha ɛma mo akɔ aba ɛne mo ne yɛ ɔsɛ deɛ moayɛ no ɛso yɛ akasabafo ɛm sɛ wɔma no ato nana ne dɔm sɛ ɛm sɛ yɛgye biribi kakra ayɛ pɛ sɛ yɛde ka ho na ɛdi mu amɛ sa kyerɛ no ɛkɔ da ɛm sɛ mɛka no megye abaako sɛne ɛbɛyɛ a mo a nsɛnkyerɛfoɔ a mo ha mo na mode asɛm a ɛbɛka no ɛbɛkɔ supporters ni a na anamo a mo mpanyinfoɔ tuyɛ mo tu bankran ɛma yɛne wɔn mmiɛnsa ɛyɛ Nana Mira Kwesi ɛne Asomafo Safo mmiɛnsa bɛ yɛhyia IGP no yɛdandan nneɛma ɛma yɛyɛ 33 points resolution from the nneɛma mo yɛyɛ yɛhyia class no so we got also another resolution points from the class na yɛakeka bebree abom but na yɛntumi ɛnka mbom abere a yɛngye kɔtɔkɔdeɛ pass ne kɔtɔkɔdeɛ ɔmo de bayɛ so no yɛaka abom anti no krataa no bɛyɛ ready after yɛwie ha no na yɛde krataa no yɛakɔpem kɔtɔkɔ because bɛkɔ all stakeholders mmara a yɛde aba sisi a no yɛdi so a yɛntumi nyɛ bɔ anti no ɛna ɛbɛyɛ wɔmfa so na memfa me nkurɔfoɔ so nkyia watwe ma asutwe nnura so yɛhyia minister no nnura no first day in office but sɛna asɛm no ɔkɔ no nso sɛ ɔte ambɔ ayɛ nti ɛkɔbɔɔ no ɛma no nso ne futuo baayɛ anti no ne nyinaa ɛbɛba krataa no ɛyɛ papa yɛ ɔte ne benkum so yi me nua kuma ɛyi ɔsɛ tutu agyema dodoɔ no frɛ no Kotoro ɔno yɛ Ashanti Regional Football Chairman ɛyɛ GFA Chairman wɔ Kuruma papa yi so yɛfrɛ no Eugene Nobeniamo Noel ɛdi bebree ɔnyɛ Buroni so ebi asɛ Buroni ɔyɛ Swedo Oblast for Director and opposition ɔyɛ CEO of Swedo Oblast ɛna ɔsan yɛ ESCO member ɛyɛ papa yɛfrɛ no Samuel Abuabiri dodoɔ no frɛ no Kata na woba nkran nyinaa ɔne fiewura Ashanti Region de fiewura ba nkran yɛ wɔ fiewura atɔ no arɔ fikyɛ wakra papa yi so John Kofi Ansa na okay no ɔno chairman of GACA yɛto aba ne nkyɛn amemfa nkɔ ne wankasɛ ma pasɛ post
And I was also a member of the Security and Safety Task Force. Until also LSU. Mami, your friend, Wintie Manu, the person mobile Jim and Nobusi Bonnet. Friend Phyllis, Manka Phyllis, see Phyllis Monk, Maku Monka, or administrator or a Trump Divisa, H1 Club, born Wayacha, Waya Klaus Baby, and or some a vice chairperson for Dhaka, and said a top. Papa, a bit Billy, but you was a fellow Alaji, Yaya, Sadugu, Ofiwa, make one was you be a, this one, make one was you be a RFA chairman. Also, you have to be mad, Naya say, which I did. Papa, who has a tattoo chicken, I don't know. Yavero Gigi Alifu. Gigi Alifu. Or the Mohammed. Or the president of Dreams Football Club. The post me a president of Dreams Football Club. At the Amamu George for more than Dreams Football Club. Also, Papa also a friend of Robert Tieku Duncan. Not my picture. Good. On your Central Regional Chairman of RFA. No one's on the chance. Authority idea, but when a friend of Dr. Upisen Charles Anto. Or football. And yes, or RFA, or football, or club, but two Antino who play at the Boko Colombo. A friend saying, as a coupon, and the player Boko Colombo. There is a person. Was a medical doctor. I was CPC Tapa or your Bongrafo original chairman. Me a Vigilante. A friend in Nana Safo. What I owe you betray them. Quabra would you advise? Michael Watching, Future Stars Football Club, Ashanti Region, President. And Edu Gaspar. So Ashanti Region so become Chelsea, but a vice chairman for Ashanti Regional Football Association. And Stephen Apia. Otia, but also or that. Apia no CEO Emma Park Academy. Or Sansu ESCO member Ashanti Region. Na we di football match or my for Papa your body think no. E jamsa na yehu. Or a minister very sense. Eriko Poku. The friend Eriko Poku. The Chima Heroes Football Club. The Chima. Kotokomudoji. Baba. I see you. Also a Gaka executive member. Until me, I'm here. That's all. One guy, a Beccasawa coach. A friend Nana Safu Udru. May a Kotoko supporter. Miss also a director, Recum Chelsea Football Club. And I'm a Gaka executive. GFA Executive Council member. As a summer tree, as a maton, I told me, because I took a pass and I told me, because Miss Webber with the Francis Sadia. You're not going to say that was the other woman and not for our watching. Better safely, we can Bernard Cosazin, the former chairman for Santiago supporters group, NCC, the CRD, with Petro,
trust from Mr. CK Poku, accountant. I think what the quiet manager. Coach Malik Jabez, Johnny. technical advisor. One of our media persons, Stephen Body, quite communication team. There's one also for the man. I never ban on. Equipment officer. Fully busy. He's about to quiet manager for about 30 years. Coach, that's it. Coach Aben. Coach, we're police. When no coach. O come to go, the support has been from and Richard Akoto, administrator. Na me abeka say Samuel Safudu. Someone called him. Some of them. Can you remember who can one for Jan can one? Yeah, that's a matter from Francis. The head of communications, Santo Koto. Coach Malik Jabez, technical director. Number back, AI coach. Kosapia, member of the IMC. In a penny, and not up and crack, Kosewa. 2-4, contemporary for him. Which one is there? Airport one was there, you landed the one in a. It's not. What's what? As I didn't know what it Because you have the one view. is. I can say, he has a castle. Or the James. Also Roman. You have some book. Another one said, if you're going to say, you can go on to go at your house. Yeah. They say address almost a GFA and I say Gaka and I Makwaba. I had a senior mom in the reaching out to any Gusuya more go. Now, what you mean? Why are you my baby? I'm a any brain aba and I ain't any aqua baby. Mona more organize tournament. I league. Munti Yakopian Swatre. I need Swatre mouthful. Enya avocancy. Asem mo no wasanka mudi kan crown for a free busa say. Moko ye dear na kwesi, mo babe busa ye po. Said Moko ye, dear ni see ye ban say. Telephone phone commodity ye dibi. Ye bo match ni na anya mene general secretary. Ye di so and ye di before. But na ne kwan so a aha na mbedi kan aba. Abebusa ya no asem. Na matie ansa na mafrefre. Say mo nyina mo mrankran. Montie ya asem entina mo nkran na mo frɛ se yamba no. Obi adwen a mo kwa kotie na die nti de haye no. Na motie. Na mo nkai. Makohia de course wo ho de yenim. Ebisi atendidie ba mu. Yenya instructor man bi a voice note ono so asene. Se mo baaye no mbehia attendee ni nyina begu yes blame ni nyina begu yes supporters for ni share no blame ni nyina begu yes say ye mum ani anye ni ye ni e de kese e ko ye ba me sha se free match no entokwa esi a obi mo aya besra mo amasha ntokwa na se no ye mum no na modi kan mai records bi no and the nipa no no mumu aye edo ntokwa na sha ase no omunya baako e ho nkonche ye wie ye ekodi engugu a asem siye na ne nam ha afekwa de enkonkoti se ayi sekani anwo no stadium na mesrew me fa kwan we so e de ato manim central for mu nyina mo a e de ato manim
Madam Lydia Donko, yɛnhia no. Ɛyɛ ayi GF mu na mofa no. Yɛnhia no wɔ yɛ asɛm mu. Ne nsɛm a ɔkeka yɛn nyinaa no, na forward mede gyina wei so ama obiara ate. Yɛ forward de ama IGP. Ɔno na wasɔ asɛm no mu, ɛna ɔyɛ biribiara. Ɛfɛ asoma so kɔkɔhwɛ adeɛ mu a, wakɔhwɛ aba, menim so wabɛbɔ mama news adeɛ yi o. Ɛfɛ mu ahu so koraa mente sɛ maka biribi afa ɛwuo yi ho asɛm. Akyibaeɛ a ɔne nam a ɔkɔkɔ pie abusuafie hɔ. Ɔba wama mbɛbusa yɛ ase. Wammɛka hwee ankyerɛ yɛn. Meteeɛ ɛna maa mefrɛ no wamfa. Ɛna mefrɛ general secretary. Ebusa no sɛ yɛ asɛm asi no waba no. Wabɛtwa yɛn ho kɔ ɔbaa ne fie. A wokɔde asɛm na wokɔka. Ɔbaa no ɔdeɛ bɛn na ɔne GF wɔ. Ɛyɛ kɔtɔkɔ nti. Kɔtɔkɔ yɛne akɔ. Yɛafrempɔn yi ɛyɛ yɛ supporter. Ɛna ɔgye akyire kɔɔɛ. And Muba ya won't ya no as a monka movie be a was a chirico or bano, not there now, Pacoca. There now, Pacoy. And on conche. Mammy Baba Sincoy. Or Coco Drew Hono. Wouldn't such a mouthful was a wine or no Makushi Aquacasa. I can even put Fraponi and Castle when you will, and who be sunny the sea. What could see our concocted sorry. Ɛwɔ hɔ deɛ ɔka yɛ ɛno abi na nsɔatɛmanfoɔ twerɛeɛ nsɔatɛmanfoɔ lɛta ɔmo twerɛ sɛ wɔayi frimpɔn no kɔɔyɛ kɔkɔ no mu nsa ɛwɔ outside ɛna ɔde obi kɔkɔ nya asɛm ɛne awɔ ne sekan wɔ hɔ ɛna ɔde firi hɔ ba bɛwu wɔ sɛ ɛyi hɔ nom wakɔ akɔtie one sided story woba a wommisa biara na ɔde akɔsi TV so sɛ nipa no wanwu wɔ hɔ no wanwu wɔ hɔ deɛ nti na ɔkɔɔ ɛhɔ ewura mu hɔnom no drinking bar bɛn na wɔ hɔ videos ɛbaa yɛ ɛɛmu na nye gate n'ano ɔda a ambulance car esi hɔnom wo ase tɛm bia ɔne nkurɔfoɔ ɔkɔ okura stadium a yɛsɛkyew mebusa wo da bɛn na owó awura stadium anaa wɔn ho sɛ yɛsɛkyew obi da. Now they are basically say any nipa no kyɛ sɛ te sɛ asɛm no ɛho nhia bi mede mesrɛ no mo na mede to mo anim mo na mo fa no yɛnhia no wɔ yɛ asɛm biara mu fiti beginning maame wɔhyɛ sɛ ɔno ɔmpɛ kɔtɔkɔ asɛm yɛsɛ aboa onya a ɔbɛka wo ɛna ɔfɛn ne sɛ kyerɛ wo ɛbaeɛ ne nations asɛm baeɛ wode video evidence Eddie asɛm no ɛkɔ court still your supporters now go court every week there. And so apart from that nsɛm nneɛma bebrebe asi no po wonyɛ ho hwee ebi kura po akɔ to the sense sɛ obi aka wawo yɔnko police ni waka no abɛto dwa and so wonyɛ ho hwee deɛ ba deɛ mo si mu di video evidence ɛna gyina so kɔɔ sɛ deɛ bronco na dɔkronko wɛdeɛ ɛno na mmaka akyerɛ wo no maame no yɛhia no wɔ yɛ asɛm biara mu ɔmfa no ho ɔdi na ayi a ɔmfa no ho nyɛ ne biribi but mo ɔmba kɔtɔkɔ asɛm biara yɛmpɛ sɛ ɔbɛkɔmmɛnti wɔ yɛ asɛm biara bio deɛ ato no no ɔyɛ ɔba abɛsia sɛ deɛ ato no deɛ ato yɛ no ɔnhuhu ayi biara deɛ a yɛdeɛ ɛpɛ adeɛ ya na edi ho awerɛhoɔ nti mesrɛ mede fa mo so na akɔ president hɔ na akɔ IGP hɔ no sɛ yɛsɛ yɛde ehia no ɔyɛ asɛm biara mu nhwehwɛmu ɔkɔkɔ yɛɛyɛ benim sɛ IGP na soma no sɛ mo na mo soma no menyɛ sure sɛ IGP na soma no a ɔsoma no sɛ ɔnsa mmra ɛnkɔtena radio so ɛmmɛkeka nsa nti sɛsɛi moaba yi na mobɛtie ano asɛm na masa frɛfrɛ supporters foɔ anaasɛ CEOs foɔ ne asa adwene ho biom anaasɛ deɛ
makeka keka egu yɛ so no ɛno ara na yɛ so yɛ deɛ yɛde aka ho no mo de kɔ yɛ deɛ nyame adom housefoɔ aka ɔmo deɛ ɔmo ate aseɛ yɛn nyinaa anim ɛyɛ agorɔ deɛ edie yɛne ɔmo po a yɛyɛ healthy rivalry yɛne ɔmo koraa po ɛtena ase ɔmo koraa po na di kan ɛsɛn ne solidarity message ɛde baayɛ so ɔmo taa yɛ akyi biribiara a ɛkɔ so biara no ɔmo taa yɛ akyi ampampaa so ɛyɛw a yɛkɔm ɛwɔ saa ada class mu ɔmo nso so kɔ a saa yaw no biara na ɔmo di mo nyinaa mo ni atutu asɛm ne wɔn ka ho ɛkɔ so menka sɛ ɛhyɛ aseɛ seesei ɛhyɛ aseɛ akyɛ ɛnso so edu obi so deɛ a na mo akata so edu obi deɛ a ɛne ebie ɛwura yi yɛ press conference yi wɔsi wɔde kɔtɔkɔ ɛɛsaite example a wɔ make sure yɛkɔ original office ebusa sɛ wɔn na abɛfa ne biribi against yɛ deɛ na mo wɔ edi nkura pa a mo de kɔɔ yɛ kora po no ɔmo a mo de mo di nkɔɔ yɛ na bebree kura ne hɔ kɔkɔ akɔnsa a mo de kaa ho that day wɔ ankɔ stadium ɛna security ni yi ɔno kura that day na ne maame ewu ɔno nso ama ɛnso so nyinaa mo de kaa ho yɛkɔɔ yɛ a police foɔ kaa yɛ ɛna ɛsi ya de ɔmo din wɔ mu yɛ de bɛba lawyer ni fiti saa time no every week biara ne every other week biara yɛkɔ court ebisɛ mo ayɛ mo adwene sɛ mo ngya mu referee foɔ koraa mpo ɔmo ka wɔn koraa ɔmo kɔ ɔmo nyinaa ayɛ sɛ obi anfa ne nsa nka no ɛnso so deɛ akɔ so a yaburo obi wɔ hɔ kɔ tumi kɔ tia obi koraa wɔ paaki so koraa po ɛno deɛ ɛdeɛ mo hu yi sɛ kɔtɔkɔ ho ayi nti mesrɛ mɛnsa aka ne bio maka aka ɛnsa aka ne bio maame no deɛ Lydia DCOP Lydia Donko yɛnhia no ɛwɔ yɛ asɛm biara mu ɔdi ne security ayi a ɔnkɔ so now what is say professional league club license mo a mohwɛ ɛkwan a ɛdi free junction hɔ ɛhɔ kora mpo ɛnyɛ nso akyerɛ kurom o ɛyɛ anafoɔ ɛkwan yɛ free kwan na no ɛde kɔ baabi a yɛbɔ bɔɔl nipa hɛ kora na ɛwɔ ɛkwan yi nyinaa nyɛ mfutu kwan a ɛwɔ hɔ nyinaa nyɛ ansa kora park no so kora po VIP foɔ ɛne ada yi ne nyinaa yɛti bom yɛn nyinaa yɛti bom pitch no so deɛ ɛno deɛ ɛnyɛ adeɛ kora mpo a woka kora yɛ yi sɛbe nkɔlaa kora school foɔ inter schools kora woka sɛ wɔbɔ wɔ hɔ kora wɔn ani ngye yɛn so na yɛagye club license foɔ agye ato ne akɔ akɔbɔ wɔ security officers ɛbaa yɛ so a wɔn nyinaa gu inner perimeters akasakasa esisi yɛ wɔ VIP hɔ akora to the extent sɛ nso yɛ to bro me nua panyin kwasi apia ɛnyɛ nsuo nkwa na wɔn tutu yi o bɛ nsuo na bɔɔl nsuo bɔɔl no na afei na ayɛ gidigidi wɔ hɔ police ni baako kora mpo ama hɔ police ni baako kora ama wɔn nyinaa gu inside hɔ soso kora asɛm si yɛ a yɛ wɔn players no ne ɛyɛ egu team officials egu so egu attack no so bi adeɛ a yɛakɔ mu wɔ nsɔkyerɛma hɔ no yɛdeɛ mema me kasa nwa ɛno na yɛde agu krataa so no yɛde abrɛ mu no yɛsɛ yɛne ha si nyinaa na yɛatwerɛ ɛna yɛde ama mo yɛwɔ deɛ yɛhia ansa na yɛagye ato no sɛ yɛbɛtoa league no so ɛna yɛde ato mu deɛ yɛrehwehwɛ in the interim so ansa na ɛneɛ na going for yɛho sesei but security measures no deɛ ɛno deɛ mɛka si so bi ɛwɔ sɛ GFA foɔ wɔn na mofa
sɛdeɛ mobɛfa wo sɛ coffers no aban na ɛbɛtake care wo sɛ bɛneɛ kwan bi a mobɛfa so biara saa security measures yɛde ato mu no policemen na ɛbɛba ɛna security cameras a bɛwɔ hɔ deɛ ɛneɛ ɛnyɛ yɛntumi compromise ebi a wobɛka sɛ kɔtɔkɔ ne house yɛyɛ hwan ɛne yɛbɛyɛ wei afa yɛdeɛ moka yɛagye yɛn ho atom yɛsɛ yɛyɛ kɔtɔkɔ yɛsɛ yɛyɛ house yɛsɛ momfa security measures wei anto hɔ ansa na league no yɛatoa so sɛ mofo sɛ momfa yɛnyɛ hwee na moabɛbɔ deɛ a so be it but deɛ yɛde to mu anim no no yɛntumi nhwɛ yɛ next match a ɛyi yɛsa akɔ wankyi yɛnim deɛ yɛkɔsi wɔ hɔ sɛ bɛ nkurɔfoɔ mma ɛnim nso obiara de nkurɔfoɔ mma ɛna ɛwɔ hɔ yɛntumi nkɔyɛ saa na ɔkyena kɔ yɛde nkurɔfoɔ obi baa saa akɔ a wɔnkwa na ɛbɛdi akyi asɛm wei asi adeɛ afifoɔ menhu consent dodoɔ bi a mɔhyɛ yi next time yɛkɔ match a wɔn na ɛbɛdi akyi akɔ nti agya mesrɛ wo fato mpanyimfoɔ anim na deɛ mɛka so no sɛ wei ɛnyɛ secret sɛ ma wo sɛ nam radio so ne ayi letter yɛde atwerɛ yi yɛakɔpe sports minister ɛne asɛ no kɔpe so ama IGP nti ne nyinaa no sɛ mofo sɛ still a mbɛkɔ so momfa yɛ asɛm onyɛ hwee na mbɛkɔ so a yɛdeɛ yɛwɔ hɔ but yɛbɛ make sure sɛ ɛyi saa measures yi deɛ momfa nto hɔ ansa na yɛatoa so yɛmprepare yɛn ho ɛnkɔyɛ hwee sɛ next week yɛhyɛ aseɛ yɛyɛ sei yɛnta twɛn biem na obi biem nsa ntɔ ansa na yɛakɔka biribi nkwa no ɛhia sɛbe yɛde yɛafrempɔn deɛ ayɛ mpɛ sɛ mɛyi so wɛ sacrifice ɛnso so saa na aba no yɛmfa no nyɛ biribi na yɛmfa nsakra nneɔma mu sen sɛ yɛbɛpere yɛn ho sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ mfomsoɔ no de aba deɛ ɛda yɛn anim no ɛna dɔɔso nti mesrɛ mo yɛmfa ɛkwan wɔ so ngyina yɛmfa nsiesie ebi sɛ waawo kasa wɔsɛ mo nso mo ayɛ mfomsoɔ bebree wɔmfa nsiesie na league yi a ansa na yɛbɛtoa so yɛmfa cleaning yɛnyɛ house cleaning yɛmmaki sure sɛ loose ends bi a ɛbɛtumi ayɛ no immediately no yɛasɔve no nyinaa ansa na yɛatoa so yɛ suspend 3 weeks bi ɛde yɛwei no nyinaa ɛnyɛ biribi a ɛyɛden sɛ security cameras ɛyi CCTV chief bra security cameras ɛwɔ baabi a yɛwɔ companies a ɛinstall within a year acha 1 day 2 days obetumi ainstall wɔ centers no nyinaa sen sɛ wobɛkɔ center bi na announcer gyina hɔ ɛna ma obiara mfa ne camera ma obiara mfa ne phone twa biribi yɛwo sɛ ɔde phone twa a yɛbɛgye afiri hɔ ɛnyɛ secret mo a monim ɛkɔ so wɔ bono hɔ ayi no nyinaa monim sɛ bono hɔ no na ɛwɔ nti wei yɛmfa mbɛyɛ kataso mmuaso yɛmfa mbɛyɛ korɔkorɔ de john biara nyɛ sɛ ɛnkɔ yie yɛn nyinaa yɛnim deɛ ɛkɔ so nti mesrɛ mo yɛmfa nto so na yɛnyɛ na mene GF wie gaka President San oba yɛn nkyɛn mu deɛ na afi a meme ba yi deɛ gaka deɛ mehu sɛ mokuma class no mehu koraa efisaka wei ba yi mo koraa na wɔsɛ mo di kan efisɛ mo na ɛyɛ mo dea GF de ɔno de organize matches no mo na ɛyɛ mo dea nti mo koraa na wɔsɛ aka mo di kan mpo na mbɛgu sa sɛ o mo kɔ yɛ deɛ na ɛsi yɛ ɛnso so
ya mankra ya eno kra IGP na frɛ ma ba me no hia ye na ma mi ba so ye se ya ba o etinisro we dey afɛ no waba IGP te ye Sunday anadwo na me beduru ya nkra ha so Kumasi ɛna ɔfrɛfrɛ yɛ ɛdisi sɛ wɔn de kɔ he na ɛka sɛ ɛgya wɔ hɔ biribiara ɔfrɛ ya make sure sɛ Monday anɔpa ɔbɛma regional commanders ne ɛyi nyinaa ba chief UCI di ne gyina hɔ yi regional crime officer ɔna ogyina hɔ a ɔretie yi ɔbaayɛ ɔmo baayɛ betie ano asɛm ɔmo baayɛ betie ano asɛm ɛna ɔmo saa ne ɛkɔɔɛ ɛkɔkɔhwɛ kunafoɔ ne ne maame adeɛ kye IGP wɔn nso hɔ a ɔno ankasa baayɛ ɛba betie yi megye sɛ obi ahu wɔ TV so ne yɛ obetie deɛ ɛkɔɔ so ne biribiara apart from so wasoma nkurɔfoɔ direct so ɔmo nkɔ kadeɛ na ka ɛfɛ sɛ aka ganka mumu mo nkura bɛdi kan kura yɛ sɛ ansa na IGP po a ɔno wɔn nkyɛn abɛyɛ DF foɔ deɛ sɛ deɛ nso ɔmo fa yɛ nyɛ hwee mponti bayɛ sɛ deɛ ɔmo fa yɛ nyɛ hwee mo fa mo bu yɛ yi mo po mo bu yɛ yi yɛbɛkyerɛ mo sɛ yɛ kɔtɔkɔ yɛ has mo mpɛ sɛ mo bɛ fa yɛ ho deɛ ayɛ deɛ yɛ so yɛbɛfa yɛ ho ɔmo wɔ mu a ɔmo ka sɛ yɛyi to hell with protocol mo mpɛ hwee yɛyi mo nkɔ nkyɛn na mo nyɛ yi yɛbɛgya mo yɛyɛ deɛ yɛpɛ security measures ne yɛyi a yɛde ato ɛne yɛpɛ ansa ne atoa so yɛnka sɛ bɔɔbɔ no yɛmmɔ biem yɛbɛbɔ bɔde yɛbɛbɔ sɛ nnɛ ne kyena yɛ akora moyɛ no ready koraa na yɛbɛbɔ but until then ɛneɛ mɛtumi aka akyerɛ sɛ yɛnyɛ ready yɛntumi saa nkyena hɔ ɛma obi biem ɛnsa mɛhwɛ ne kra na akɔyɛ talk shop but we there we will leave no stone unturned we will make sure we will go to all lengths available to us na ɔmo incite Ignatius Bafo our inciting the supporters against us now by this time Krompa can be expected say GFA more institute to probe into the whole situation and so much you want to send a letter and I fine no Krompa ma fine no credit bi omu Krompa di papa samba mo di ne din ka o chaos ni si e no jane baby akoto me wa o jane baby so mo di di aka ho say fine enti na chese asa mo de mo mfa ho na de ayi de be concern ayi nkwa na ehia mo yesre mo ebufo no de wo enso me yese me ye ya na ya dos endo ma hye me mu no edos ya papa ya abrantie ne masses insia but you know wo kram nya shows we 14 years ada ya ne police for ko enkwala yu obegu ne maame so ne nyina ya si etirase regional commander crime ni busa no mu nyina so mu tirase se DNT enya accident o enya so akoye bibi wakra na ire ne mma me kɔhwɛ ball aba no ba ya obi obɛhwɛ ball a yɛde sika awɔ no yɛsɛ yɛde wɔ no sɛ yɛde wɔ ahunahuna wo yɛde wɔ akum na ɛno na mpɛ sɛ yɛfa no traa yɛmfa no traa na no akɔbɔ bi wura amanneɛ ne kwasi nyinaa na kɔɔyɛ wase nkɔlaa no ɔno abɛfa wɔn ɛde wɔn ato education fund so ɛyie no so ne biribiara ɔno ara ne nan so na esi yɛngya na nan mu nye biribiara mefa akɔnya no so de ato n'anim sɛ saa kwasi ada ɛbɛyi 16th February ɛna yɛdi ne nan ɔtwe da
ɛnɛ me ne mo kasa yi mpanyinfoɔ wɔ Sunyane hɔ a wɔyɛ ade bɔde n'aba wɔsi yɛmfa ne mbra ɛnam ɔno ne ti mu nti ɛnam ɔno so nti ɛna wakɔhyia na kwanhyia wu nti yɛmfa ne mbra yɛmbɛyɛ biribiara nwie yɛmbɛyɛ biribiara ama no nti invitation a mɛde saa de ama mo na ɛwɔ sɛ muhu masɛdeɛ kane no n'akyi ayɛ a seesei yɛmfa saa akwanya wei yɛmfa ntenetene deɛ da yɛ nim na memmɛbu ne sɛ wei mu deɛ sɛ kane no na ne ɔmo yɛ kɔtɔkɔ yɛda ho yɛ kɔtɔkɔ yɛda ho yɛ house of folk yɛmmienu no aka ɛtiri abɔ mu no ɛneɛ baabi a ɛbɛkɔ biara yɛbɛmɛku sure sɛ adeɛ wei a yɛreka nyinaa akɔ mu no ɛwɔ sɛ moyɛ ma yɛ yɛn nso yɛne timi gye yɛnya awerɛhyɛm sɛ yɛrekɔ baabi yɛde nkurɔfoɔ na ɛkɔ akɔbɔ bɔɔl wokua wogyina ho park no so na mobɔ a ɛnyɛ fɛ yɛka normalization time after covid a obiara nkɔ stadium deɛ na ɛsi nti yɛsrɛ mo atwerɛtwerɛ no biribiara wɔ hɔ dada bɛdebe committee ɛwɔ hɔ ɛna okugyato deɛ nyinaa wɔ hɔ saka ɛni nyinaa yɛahwɛ ɛne yɛsuasua yɛayɛ ayi a aka biribiara ɛntumi nsa nsi bio nti wei deɛ agye waba a wo nua bɛbɔ wo din nti ɔmbɛka akyerɛ deɛ mekaeɛ wɔno nso apa akyerɛ dada ɛnso maka akyerɛ ɛmsi me nso aka meka akyerɛ ɔno na ɔku so deɛ nti waba yɛ mo akɔ aba meba na course ne rashid na ɛntumi anyɛ sɛ na ɛsi ɛkaeɛ no nti wei deɛ ɛbɛda m ase sɛ maba bɛtie sɛ wurɛfi na ɔsa akɔfa a nti ɛneɛ ɛmu akɔ aba ɔkamfo ɛm sɛ ansa mo so sɛ ne nim sɛ yɛhyia ɛfɛ no nko a because of the space no so a but kɔbaa sɛ ɛfɛ no ho nyam ga akaka bɔ mu no yɛho yɛ nyɛ yi momfa nkyɛ yɛnim sɛ akɔ mo ba sɛ kora kamfrɛ ha so different location kra ɛbi akamfrɛ ha so fɔ so ba ma ɔmu bɛka me ɔmu sɛ sɛ ɛne ɔma yɛ wadi abom therefore I so akawa kasama fo nana kasa yɛma no yɛdibim nneɛma no ɔkekae no bebree ɔwɔ a ankɔ yie na yɛm sɛ mmea nkasa koraa no mafrɛ no ama no yɛdibim na ɛm sɛ ɛwɔ n'akoma so nti no ne kwa biara so no sɛ ɔkama ɛdodoɔ no te yɛate yɛbɛyɛ ɛho adwuma na nana yɛnyaeɛ anka asɛm no si yɛ anka yɛn na anka yɛbɛkura asɛm no gidigidi but meyɛ nyinaa yɛwɔ ɛnim sɛ the underlying word no ɛyɛ sɛ obi adie wo until obi die wo deɛ a there's a police for the kura saa asɛm police for so far asɛm ankyɛ amde asɛm kɔdaa court ama yɛkyekye nkurɔfo anti asɛm wɔ court a yɛprobe sɛ asɛm ɛnyɛ yie but yɛhyɛ wo bɔ sɛ nana yɛnyi kɔtɔkɔne has ɛnto baabi sɛ mo abisa adeɛ na mo abisa ntimi ntumi nyi mu ntimi mu nyi akɔda bi ntumi nyɛ saa na mmom asɛ wɔde ato krataa so a mebaeɛ so a wasa aka ho asɛm na yɛn nso yɛahyia ho ayɛ ne sɛ yɛnto saa krataa no ntwene na yɛbɛtaki steps na yɛayɛ no baako ɛnam sɛ ɛdodoɔ no stadium no mbɔbɔ wɔ so no ɛnyɛ ɔmo deɛ ne nyinaa nnora minister hɔ saa asɛm nyinaa yie hɔ na ɛsɛ sɛ ɔsɛ sports national sports authorities take our responsibilities but try say my clubs push clubs kakra clubs to ayɛ saa nneɛma na wɔka no ɛba ɛyɛ ɛmmoa kɔtɔkɔnko a ɛbɛboa kɔtɔkɔnko ɛbɛboa Brekum Chelsea ɛbɛboa House of Folk until nsɛm a waka nyinaa yɛagye ato
yɛama wɔ edi bem nea a wɔsɛ mede kɔma mpanyinfoɔ na yɛdi ho abooboo na sɛ yɛbɛtu nnipa aba anaasɛ bɛgu krataa so de abrɛ mu a yɛbɛgu krataa so abrɛ mu anaa yɛbɛyɛ ne saa anti no nkyerɛ me nuanom nyinaa yɛ nan nkyerɛ gye yɛ afianan ɛsɛ kɔtɔkɔ mu di bem and yɛsan ɛwɔ kasa bi a yɛn yɛstarte ayɛ whole legalism no say no campaign no ɛyɛ asantoa a yɛde atoto dwa sɛ say no to legalism and what has happened yɛn nyinaa 18 clubs no premier league clubs no and 48 division 1 clubs and then second division clubs no ɛbɛsɔ yɛn nsa na yɛaka sɛ never again never again it should not happen in Accra, it should not happen in Kumasi, it should not happen in Brongafo, not happen in the Volta region, never again. Until made it my matter. But Gaka force back almost. So, but you understand, Sabebano. Yeah, I say, I didn't mean when you prove. Yes, a match, no, and then you may call so, and it was stadium, a park, no, sir, and near you know, institute to prove. Enkum na yɛn when the enemy say police case ɛnyɛ charge asɛm a woka yi ɛna meka asɛm wati wo saa bɛka charge asɛm bi wode deɛ hia wa ne fine ne ayi na dabi ɔsɛ mo ba na mo bɛbusa mu de sɛ na asi kɔɔyɛ before pre-match de na asi ase yɛkɔ stadium kora de na asi okay pamela afenya markets ni ato force ato is me it's your friend ɔsɛ mo hwɛ yɛwura ɔmo hɔ koraa ne ɔmo asi ɔmo so ɔmo ma yɛwuram team no nsi free bus ɛnante mmra ɛno mu atutu asɛm wowɔ hɔ a na obi de ayi brantae ɛhyɛ n'atare na ɛsensɛn ne ho ɛyi tama prosper ma ɛka sɛ commissioner sɛ hɔ ayɛ di nti ɔmo nyɛ ɛna meka kyerɛ sɛ daabi outside hɔ nneɛma nkurɔfoɔ yɛ outside no ɛkyerɛ sɛ yɛtoa so no ɛkɔ a there will be danger ɛna agya otie wei mu asɛm a onim sɛ bɔɔl no menim mu papa ɛna deɛ ɛkɔsie no ɛsi ewie a na mefrɛ no ɛsi ewie na mpakyɛw ɛsi ewie a na mefrɛ no nti probe no a yɛreka no monyɛ nhwɛm GFA institute probe no match na yi nyinaa ɛne deɛ kɔ so fight no ne deɛ yɛ biribiara ɛma ntɔkwa ne biribiara sie nyinaa ɔmprobi woprobi wie ne wanya wo finance ne ayi na afei na wohyiahyia CEOs ne ayi sɛ na akɔhu yɛ deɛ a ɛne na obi ate aseɛ na woprobi wongbisa obi ahwɛ wo afrɛ mo mmra na ɛnyɛ sɛ mo mmra ne ɛhyia na ɛsan bɛyɛ talk shop biom na wɔnsan to paper no hwere ɛsi wei deɛ ɛnsi saa biom yɛde wei ɛsakra nneɛma ɛwɔ sɛ change ɛyɛ now change ne yɛ now yɛwɔ short term yɛwɔ long term yɛ deɛ yɛpɛ ne sɛ monhwɛ na yɛbisa deɛ ɛde ato so no monhwɛ na monyɛma yɛ before then deɛ probe ne deɛ ɛwɔ sɛ ɛkɔ so na whoever is at fault sɛnea mosi de video evidence prosecute yɛ no ɛda ho gyina yi no whoever is at fault sɛ criminal aspect no kora nkɔ nkyɛn a saa probe no whoever is at fault ɔsɛ ɛtinima no bi wontumi nkɔgyina baabi ɛmfrɛ supporter sɛ ɔmmɛ atake na ɔmo nso so ɔma yɛ sɛ robotfoɔ ɔnkaeɛ na speed o na ɔmo astate toto nneɔma na ɔmo bayɛ so ɔtumi yɛ sɛ yɛ a ne na ɔmo hwiri na ɔmo agyae kɔ na apɛ sɛ ɛno no yɛgya ato kyene kwasi a ɔno wɔmpɛ ne ho asɛ wɔmpɛ kasa na ɔno nam nsuo nyɛ kwasi apia na motu nsuo buro mu sɛ wɔtumi sɛlɛte wei ne wei monyini mfiri stadium hɔ
ɔno na ɔselect ɔyi cars wɔ mu nyi Pole ɛne Ashanti regional chairman ɔkaa yɛnhu na ɔsan specify sɛ de ɔhyɛ glasses mu nyi ne fie ɛna boys no ɛbaeɛ so ogyina kɔɔto mesi GFA foɔ ɔmo so monyɛ mo deɛ monyɛ mo deɛ Dɛbɔ kasa. Asa na mesa asa bɛka mesa sɛ mpanimfoɔ bi abɛsɛ yɛ ɔkyerɛ. Simi ano yɛ abɔ afo bɛka ni. Ɔdɔ bɛ deɛ owurɛ mu piaa. Ɔyɛ abase. Sɛ ɔkura ɔtɔ. ɔno odi bi bɛn ti kesi Ɔyɛ aberanteɛ. Ɔyɛ dike kura na ɔka wɔ so. Ɔyɛ ɔkɔ panin paa. Sina ɔtɔ bɛ di se. Ɔsan kyerɛ ma de ɔlɔ. The former lecture. So we are the bosses are. See about your class now. But your work before by so some camera. Oh, yeah. Sɛ nipa aba esisi ano yɛ Frederick Achampo mo amo dia ana babu no jɔre ho Kingsley Ozebus Lozito Bechem United for CEO but many nyinaa no yɛn from a ɛhyɛ Kumasi Asante and the dwuma nti kakra ebedi nti ɛna yɛn nso ɛkyerɛ yɛde bibi yɛ yɛfuti na yɛmfa akɔnya yɛso nda nase paa ɛne other clubs a ɔmo show solidarity ne messages ne deɛ ɔmo yɛyɛ mekyim sɛ ɔmo yɛ ikora yɛyɛ adie ɛna ɔmo ɔfrɛ sɛ ɔmo so yɛ bi wɔ hɔ ɛne ɔmo akasa kama ɛdam ase ɛsrɛ mu ne yie ne yɛpɛ no ɛnyɛ sɛ yɛfa ne sɛ bi a ɔtɔkɔnti ɛwɔ bi sɛ ɛyɛ soronko mmom deɛ ɛnso so ne yie mu ne yɛpɛ ɛkɔ yie a yɛn nyinaa ne ani gye yɛn nyinaa na ɛkɔ ma yɛ nti lord yɛsɛ ɛda ase paa akyi deɛ ɛne na wie ɛsɛ hyia no bio ɛsɛ hyia no and so Kaka Chama Bakasa, but very 2 minutes. You ask no, the new is a most more person who can watch the 2 hours. So, because some by 77 brothers and say, 1% if you back home, I will be and I'm one is back, I can't say it. Then I say, number and come away. Which says, Slam, Star and Kofani or Dono, Tina, Wanitina. Sɛbi efu yɛ no wotie na so araroma ɔyɛ sɛ de na no bɛto aki bi office am kaso no so de bae na kwa na mitimo kwa media kwa no na wo ko fa no chi the first person am hwɛ ne number ya Alex am hwɛ no araroma so obu sa ba kaso ntoka sɛ ayi no enui na busa fo nyina dodo na wo kuku mo so mo basunya ti kame go sunya nti okwa kan sa fe GFA back sɛ me dem ko fa no chi nti so mo ko sunya dan ke frɛ logical am sa dwom sɛ yɛ kɔtɔkɔ nti sira yɛ sɛm sa de mo jim da fe me sɛ me ko roma ko check me temperature ba fo mo take it no so yɛ fra on timi kasa wi a me frɛ no so o masim no sɛ no bi na so me frɛ ne na yɛ ne wo asɔre ma ko the first time busa no so wada roma busa wa se ne sɛ ayi ewura frɛ nti wona akɔ nya kakra so na sɛ me sa kɔ na me sa ba hospital nti na ayi de ko ba me sa no mo sɛ kyire kura na wada roma na frɛ me am me hye ho ma kɔgye report na ma kɔ lab awia the report awia no afei sa trust wa aroma eda se ne na moto this ye buy in small work in na said the opinion kan no abia ehunia court be kan asem na ja give so the teaching sporting aspect of it if there were misbehaviors and misconduct to her ehunia say give na you know fact the association fatano or the trainer as a court so in asem there are something na dey see be ja bibia amanaka so maka na ebe to so yɛfa to aso yɛ sɛ na ade amba prɛprɛ mu ho ahyɛ league bi a sika bo wie anhyɛ ne nyina ka ho And yeah, Kaka Chama, the floor is yours. We ain't seen much. Yo, that's it. Kasama forward to
Nazi in nine and I said, then I said, upon your lady kind of some man Yako. A cheap bonnet dear, and maybe so one thing that near for one of the so come. You buy and show you buy a chop, you Juma, ya nyadie nti yɛbɛsrɛ sɛ wode bɛkyɛ yɛ dan yɛ ni akɔ adwuma a ɔde ama yɛ na ɛdɔɔso nyɛ de yɛ firi nkɔ adwuma ɛso me ne me office ne yɛ so yɛbɛgyina hɔ ne ahwɛ sɛ anammɔn biara a wɔmutu no yɛbɛdi akyire ne akyerɛ m sɛ yɛnyɛ wei aka wei de asɛm ne yɛde aka kyerɛ atɔkɔfoɔ anaa yɛankasa yɛ nana yɛn nso yɛbɛdane police te sɛ sɛ nea nkɛyɛ sɛ yɛyɛ a yɛanyɛ yɛbɛmia yɛni sɛ yɛkɔ yɛ anim ɛnyɛ kɔtɔkɔnkɔn a baabiara yɛbɔ bɔɔl biara anammɔn a ɛyɛ sɛ ne yɛfiri tu yɛbɛhwɛ sɛ ɔmo bɛyɛ nkae a wɔde abɔ yɛ ɛne about 7 place a point a wɔde ama yɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ attack but ɛyɛ adeɛ a ɛbɛma mpuntu aba na nkɔso aba wɔ yɛ football no a yɛbɔ ɛma na wonte aseɛ sɛ nana adeɛ wei ɛnka kurom ha pɛ ɛnora metena Zoom meeting 3.5 hours for CAF. This discussion took like 1 hour 30 minutes. It tells you how it's gone far. And now so yɛne yɛn ho ntɔ yɛn sɛ yɛn ho yɛbɛfa no free. Head of security or CAF. It's possible so be kurom ha. Na ɔtwe ɔbɛdi dwuma foforɔ ɔpɛ sɛ ɔhyia no one-on-one na obisa mane mu nsa even though my report no still I don't say because we home one-on-one. I'm a church. I know church Sunday. I say no. Every church and here see a bit transfer. So I to just say maybe I go to Liberia, and then answer they see Morocco no. People who and so now I am. It's a natural say the annual be here. Whatever change now got a commission now so. In I dare no I agree. Na ɛne sɛ akɔ aboro so wɔ yɛyɛ mu ɛdeɛ firi tu anammɔ yɛnso yɛ deɛ yɛyɛ deɛ kakra wɔ nkyɛn concerning hooliganism before sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛboa ne a me nuanom a ɔmɔ Kumase bebree ɔmba stadium a ɔmo sɛ mesansa yɛ difficult saa nneɛma wei ne anam suro nti na nyame nkyɛ adeɛ all the matches are mine I never had any casualty na ɛbɔ mpa yɛ nso sɛ yɛkɔ yɛ anim ebi nsi advice and what is them man because why they are the amount to that's Chairman, Manento Nana and any benefit. We are sure say Nana ne cat the so waiting come on phones. Na young as but to do also a cat in the opening since I see a month and look at opening. Cat no fan only chroma. Na the bit back as and home fan, but some not share with the lady. Mobile wire can back door. But Mima won't is on cheerful was way back up. Cat and back, cat on Tiapo or Tiapo and Corneli Pan will be kind first. Kotokofia. Me assure a cat to cry the Kotoko chairman. Because a year or two on Mimia, a year or two on Mimia. As a mother, no fan, no turn no Puma, Obamuna. That's it. You are not allowed. That's what I did. Some Kotoko and say. And say, Papa Bia, if you know, to just say, when you do football, yeah, Kotoko. The same was there. The baby man, I could see. You see, a mamma, I got to the medical. Young can say, Yashamla, Eddie Sontino, yeah, we are and you're to call you. Yes, we are in meetings now, yeah, can say. Instead, they are coming from who will get to. So, Bassa, you might be giving you. The Munas will say, your vacancy is Zubia. Yes, we are between of them. We are no 100%. Club we are so be anymore. Yes, you cacao. You ain't as a quack in never can say, I'm like. We jump in for them that was. Say, yes, more but one more grand and can any crime, more by day.
biribi a moayɛ biara na ɛha mpanimfoɔ biara no na se nka nkyɛm sɛ wɔde akyɛ wode ɛdwa atwa bi ani ɛyɛ football nti no yɛbɛfa no football ntɔkwa na nananom sɛ nɛnani abere paa kyerɛ mo sɛ baabi asɛm no do no yɛmfa no ɔtɔ nti yɛbɛsrɛ sɛ deɛ naka no monyɛ na ɛnyɛ fɛ na yɛka bi sɛ supporters a ɔmo ate aseɛ ɛsiane sɛ yɛahwɛ ama no yɛyɛ adwene sɛ yɛnom yɛhwɛ a ɛnyɛ ahyɛ dwane firi nti yɛhwɛ nyɛ biribi a bɛma supporters no ɛne yɛnya mpama so mode nneɛma to kwa mu na obiara ho sɛ wedeɛ sɛdeɛ sɛ asɛ a yɛdi sɛ supporters no nyɛ ɔma adwene kan sɛ ɛdeɛ yɛka ne yɛka ɛsiane sɛ obiara wɔ wɔka sɛ kɔtɔkɔ ne yɛmɔbɔ ɔbio obiara wɔka sɛ kɔtɔkɔ ɛmfiri afi no mu ebi nsi saa nti yɛbɛda mo ase na ɛma kwae sɛ supporters so hɔ a motwɛn deɛ sɛ dɛfoɔ ma kwae a ɔmo kwae ntam ebinom flight mu sɛ ɔnkyɛ wɔ saa kɔ twɛn ma nkɔte on the basis of a lawyer king, na the candidacy so, I said in Iowa, you're happy with assurance from us. This will not upon heart. Things like I said, if you ever prepare, if you give up, some other one soon, send Nana Roma, only Nana after the Moody cat. Both your supporters both for two tear gas. And when your supporters can call here, but upon a house. Who may be a safer, but a car